SOMPA 106.5 FM Accra Watermelon Street no so sabre kro na wote bite no e wo 93.1 ehwada braka timba market nchen hwa asantimamu asen na mekan e hona SOMPA TV no butu 21st clinic hwa nso na wono mo ebre kro na baby atakwa 21st clinic wono 101.1 aya SOMPA utie free ho e na takra de ne 103.3 wono ma wo bono ene na afa nyina alaji be kwa na abro sanum 98.9 SOMPA sunwane no obu mpamo aboboa no poku piesie ene chiame numomo se kwasi Joshua wo moto sa etu akosi no hwa ema wo mo wa afa ho nyina ahia wo mo de ebia na wo meni masase paso ene eja usu be ma wonne dom naje e wo doma 100.7 ena afi SOMPA 101.3 doma meni masase paso edidem ya de hye ne fa ekwa akosi Cote d'Ivoire no ton ema won munya bi etie 90.7 eyepoye fam SOMPA nkransa no ena afi bono na puye na henkro 106.1 eno ye SOMPA nemo wo mfimfini montamu ena sa frequency abebo so sesi ewuti eno ye fra ne kingdom wo fan sempa bi adamfo pa radio France abrochimamu edidem live aye de som wanwumre Pepsodent cavity fighter toothpaste no wono na atwe ense a aye fita sesi kirema ye de ba bebe sempa na mawo nemom midimafo heba center Dr. Tam da so woda no asesei opie mu ewo bono ne na afa asantimamu ne nkran ba bia wuhia no no woje yade ema ayadesa no okutayemu malaria do tatahia Dr. Tafri jade abadwa so time heba mesha eno nso so yemu ena nsempei eba anwumre enko je akonwa tena so na de eba wo nchen no esinkuri enne dedue ena BC sohwe no enye firi ase na omai de se ye na tifi na nafo mfimfini epoya na asatoye ba biada won mugusu a wo abobbo wo ho ayobie na afutuo no nso bia ne nyina na eyekro na ekro esanse enkasaye no eye afutuo a wo de ma asuafo afi won mo a ehweso amasohwe no twero etimi akoye ene won mo wansa homa no ho nyina afutuo no bi koma wo esanse asemframa amfa ho afo anu bi ho na san komoi no SOMPA kase nso ya ntena ye ntoso yama ne bofo no ti wo hugum ene ya santa bia wo mo twero so hwe no yama ne bofo twe wo mo kokoko ho wo mo konso no na aman mpanimfo nso a adesua pannam so ama wo mo nya baabi agina wo mo nso antena na wo mo de akire na enkran ene na afa ye fai saa na santimamu nso ya ntwa hwanya ye koya abono mantamu baabi ada yama ne bofo edi wani FM na emu no mayesha semfiri national na fe yankwa regional na chese ye kwa kopie mu ewo municipal metropolis ne district ni nyina enkra ha no honorable Nana Oponchecheku MP for SOMPA wono enennamu ewo baabia ene sentence no wo fire Africa nation abobroshi wo kankwe ekwa akosi baabia na enwuma eda ne wura no ene yetene sanse de ekono wo bu aten de eba nso wono nso bu aten na mom de ogina ho no wona aten trodo no wotimi buo ayefra akwa aba meje so ni abema na bibia da yedie ye mo so tron so hwe de nyame ne beda na se da ba se ya domase moni adwuma papa wakatua pa nso de bia meka se SOMPA no nya de bebo da ene wanante bia wo fa ne ba bia de kokko wi na etesen nkomo be ne koso da siminia yan ta konya we se ye mofra enkwan ewo ene ensofie o mutwe sanse aya edu opredise na enkwada abu boa ewo eye insoshmaya na ewo fem ekitu ebase bi ya ikonse wudi bi si sohwe ekuto wasin sohwe mu a wonse wasin sohwe no ahoke kan hospital akra SNBT hasini na kan fuano enkraman kemo musini oma chese enfa ho oni insohwe beba most people so me shaboa na insohwe chomo etni akoso no pre ninia ubisaya ya SOMPA ene kanesi ni mpotamo omo tron so kedi etni na Kenya
etimi kokotro nsofie bi na ade ba ko ekusi mu ba no kyerɛ nkwana na kyerɛ sɛ nsofie tro no ehun sendisa bi a ɛbaayɛ no enka nea kyerɛ sɛ fɔtro na so nyina mu no omutimi egyina abanani eyi sendisa a ɛhyɛ papa sɛ ɔsetimi ba bepie mu ɛwɔ ɛyɛ ɔmoboboa ano nti no ɔmo awehyemu sɛ sɛma ɔmatro ansɛhwɛ no ɛyɛ ade a saa pɛpɛpɛ ana ebitumi akɔ na yɛhyɛ sentence bi te sɛ St. Joseph Anglican District School ɛhɔ no mmarima a ɛtro ansɛhwɛ no ɛyɛ 68 ɛna emu mmaa no ɛyɛ aduɔtwe nsia 68 ɛka ne nyinaa bɔ mu a ɛyɛ ɔha ɛne ɛyɛ aduonu enum ana Ideal Community College nso nea yɛ a mebobɔ nyinaa no ɛwɔ ɛyɛ Kanehyi ɛne ne mpɛtɛmu okay boys ɛyɛ 11 ɛna mmaa nso ɛyɛ 9 nipa dodoɔ ɛyɛ 200 no nyinaa yɛkeka bɔ mu yɛ aduonu ɛna ɛyɛ Nicholas JHS nso mmarima ɛto a ɔmotro ɛyɛ science hwee ɛyɛ 9 ɛna ba yɛnka ne yɛhu sɛ nea yɛ a mebobɔ nyinaa no ɛyɛ center baako okay ɛnyɛ center nyinaa saa ɛna ɛteɛ but ne nyinaa nkamfo a no nua adeɛ baako a ɛyɛ ɔpani a ɔno ɛna wɔda ɛyɛ supervising position ano ɛwɔ central B Mr. Michael Odu ɛde atwidwa kyerɛ mu sɛ nkwadaa no nhwehwɛ no a ɔmotwerɛ no pɛnie nipa dodoɔ ɔmotwerɛ aba no ɛyɛ 209 a ɔmotwerɛ ɛyɛ aba no anaasɛ nhwehwɛ no ɛnɛ na ɔmo nyinaa tumi ba bepie mu ɛwɔ beaeɛ hɔ no na ɛmu mmienu deɛ ɔmo antumi ankyɛ nanso ɔmo sisi dua kyerɛ mu sɛ ɔmo bie no nom a ɛtumi ɛnya nyinsɛn yareɛ no ɛwɔ mu nti yɛhwɛ mu aseɛ mu no ɛtɛmɛ nkwalaa na ɛtɔ nsɔhwɛ yi a ayɛ mpɛ bebree nan ɛbɛba na ɔmo afa yɛ funu no atwewee deɛ no ate abatem koraa wɔn sɛ anɔpɛ deɛ na yɛde mo edi nkɔmɔ ɛde ata ɛyɛ ɔkankwe central so ɛyɛ St. Charles Lewanga Roman School a supervisor no na ɔpɛtɛ mu no yɛwura kofi duodu ɛde to dɔ kyɛ mu sɛ nkɔla na ɔsɔ mo to aba no ɛyɛ 261 nanso sorry nkɔla wɔ sɔ mo to mo nsɔhwɛ no ɛyɛ 261 nanso ɔmu 260 a ne timi nya apenya ɔmba bɛtwerɛ ɛyɛ aba no nkrama ntɛm a mu sɛ maame papa tumi hu ni sɛ ɛnam so ama ɛyɛ ntotoyɛ ɛne ɛyɛ awofoɔ gyidie ɔmo wɔ ma mu no afewe akɔ soro paa akɔ soro because awofo bi a ɔfa a ɔmo twerɛ first paper no wie no mo tumi nya akɔ mu ne ɔmo ma no bɛdi nkɔmmɔ no ebinom kyerɛ sɛ nkɔla ne finhyia ntɛbi sɛ ɔmo antumi anidi sɛ ɔmo twerɛ ɔmo noa aduane ɛde brɛ nkɔla yi nkɔla no gye nnuane no ɔmo bisa ɔmo sɛnea first paper no ti kɔkɔɔyɛ in fact ɔmo nya wɔahyi mu mu sɛ ɛnta nkɔkɔ ne sɛ ɛda efiada anaa ayere so a adwuada a ɔmo bɛtwerɛ nsɔhwɛ no bɛwie no ɔmo gyide sɛ nkɔla no bɛtumi ahyɛ awofo anunyam nti apam sɛ obisae a sei aka ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ nkramantam ho sɛ bii so nsɔhwɛ no nkɔla no awie atae so akyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ bato no nsɔhwɛ twerɛ ne nyinaa akyire no ɛbɛwie pɛyɛ mu na nkramantam ho sei ana bɔnzi adi kan ɛwɔ n'asɛm bi nsɛ ne nyinaa mu ayeforo kakae a ɛwɔ sɔhwɛ twerɛ mu baako paa ɛyɛ apolism asɛ nkɔmɔ no nyinaa mpanimfoɔ ɛtufo obiara wɔka no waka de aba bɛsi sɛ ma obiara ɛnwe apɔ ɛne sɛ mo nam yi no mofa baabi a ne yɛakye obi a na fifiri ɛte no adan a watwerɛ biribi ahyɛ ne bɔtɔm anaa wadan ne serɛ ho fomeka watwerɛtwerɛ so anaa biribi ɛte saa wote biribi saa apameda ase adeɛ baako a yɛbɛtumi aka bɔ invigilators no ba so ɛne nneɛma ba bɛka yɛsiane sɛ invigilators no amfa ho bɔ amfa nto akɔla bi aso nti sɛ bio sa apame ne wo mpo kora na ɛkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ yi na ɛyɛ ADWOA ASARE aba bɛdaadaa ne ho de laila na ɔde aba bɛfa ntirim
apia bonten pra apama twa be nama enkwala no sipi aka to achibu se nsoshe no mutro no eye nsoshe a eti omako edisunya bre owo nenim ititi omodachi ho nti no omontina se emobi ama na edi laila ewo na brabo mu eye examination for more practice here ewo mu and I say there so be a control eye kosinye bunisira ho ana impum pabo ehye no okokotro bibi ediwo mu bie no no eti free mu e pasa eno owo yeshemu ena sompaka se betmeti ginanye akase enye nwa se beto nso ni bewie se ya na ekoso mantem bi ntie ni bia na chese ebe yere nemum enkramantem on musiri die apam betmeti si bia chemu se enkola na etro nso hwe no aya paso a chemu se omo dan eye examination mo para amaka apo ni fe na pro bi no omo se enye ade omo de omo ni ebeke so omo hia de no ni achechefo asho ni so akomu kimba apam yentani ni se in social college nyina no eye in social omucho any eye private schools like they have been merged and omucho scientific in your trivia the be okay aban school for no modern boss no boy and after no eye private schools no a modern boss and omutini a boy mo animu no kwasua na di ni ye ebede wase pa ne obre na no point checheku Minister for SOMPA Development Affairs wono ukọ badwafie ho a ogina mu masompa na enkran ene se de obobo so no efiri teshi kaneshi awoshi aboboloshi ene shishi ne de wokọ baabia na enkomo no mu no se de wodi kan boss so bra wodi na ni kire mu St Moses Preparatory School ho ya na wo mugu so yo no asuafo no bra wo mutwom first paper wie ya wo mu pie bae enkomo a obusa won se so hwe no mu hu so ana kaka bi wo mu a wo chemo no de wo mu buru so ni I even cried because my heart was beating back when I opened the paper. Like what I learned came exactly, which was in formal letter. I wrote it. I really like beauty. I didn't even suspect that what I learned would come. But after I saw the paper, I felt so good. Like what I learned, that's what I saw in the paper. I was so happy. And I am wishing I will pass on my first paper. My first paper was a very good paper. I enjoyed the paper. When you learn that, this is not hard. We are Sianphobia. Yamane Boni and our point cheku, and womo edi nkomo. And I think no because I enjoy the paper. Just say, so I enjoy the Serbian no. But be a one musia quiet no, or more quiet did them for until oh, one to Troy. And we are Sianphobia. Na Yera, Michael Odum. One na where supervisor Edma Center B. One also what is said at all, Nanapo him. They should continue to comport themselves and everything will be right for them. That's all. Comportment is key. So when they comport themselves, they write and they feel free. Wano ana Oko Center B no. Where supervisor Warheho. Yera Michael Odum. Wane nana ponche cheku ene di nkomoi. Said ya mesi was nanantina netoso. Wanantia uti ni nkasa kure hu sampa. Ye kan bra. Wonu me kotro won so hwe no ne wo mo ehwe so na bre. Nanso de won nante ho bo ho ahu no. Wa bre papa. Na wode ne nante ne san kopiem wo kan kwe central. Babi honorable Patrick Yaboama. Wo yemra se bedweni no. Na wo koye no na honorable nso apie mu ho. Akwa akosere suafo no. Asa akra kasa de akire won atu wonfo. Sade ye so hwe no etie ma won ma bibia hunahuna won. Sa bre kro na nso yewura covid odu ya wono nso na ye pani a St Charles Lawanga Roman Catholic Basic School ho na wo hwe won mo so no no nso ho na ensema ono abo Patrick Yaboama wo de to na napon anim ni bi ni
I'm always here to encourage them, especially on the first day of the exams. Usually I speak to them before the paper, but this year I decided to come after the first paper to give them some encouragement going into the next paper up to Friday. So just to provide some token refreshment for them after the first paper. You know, the first paper, they all went in very test, but you can see that now they are a bit relaxed and I pray it continue. So I wish them well. I wish the parents well, the teachers, they've done a lot of work for them. And I pray that they all come out successfully. Thank you very much. Thank you very, very much. Honorable Patrick YEBOAAH ma wono yo kankwe central mrashe bedwani no. Na yewra Kofi Dudua wono ye supervisor wona ehwe mofra no so wo so hwetwuru mu no. Ne dia wodija woni. I'm the supervisor for this center and ensure that the examination is conducted smoothly and also void of malpractice. We have 12 schools here and then 261 students with one absentee. So currently those writing are 260. I'm yet to know why that absentee is not in school. I think the papers were on time, no challenges at the moment. Everything is going on as planned and the children have so far comported themselves. We haven't encountered any sort of malpractice. So as we move on, we are yet to see what happens. For the toughening, it's always toughening. As human institution, you always get one or two recalcitrant ones among us. But so far, measures put down and then education going on, at least everybody is aware now. And so we are just praying and hoping that we will encounter such incidents in this center. No. Yewra Kofi Dudua. Wono na St. Charles Lawanga Roman Catholic Basic School. Ehwa afan wono ma ayetro ho no. Woye wo supervisor. We nyina no na na oponche ku adwuma no bia de ne wanante ho. Wa mananso ho. Wo san so koi. Ama wo wura ya kokopie wo Royal Highness. Ba hema na klokai de nsu a osamanye ya woto so nan. Okopie na boboa no pokuase. Na ehon so no nana ebo anan do ebebo ankoda na ma won so hwetro no ebe wie mu die ya na tumi ka ho hira wo mo ede to aso na ohwe de etwago ewo TV no so Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra wo se nana wotumwa no wayi aha na ebi gene market ni nyina no wo kan hira nsam di gu so se wo yi amode koi no wonya decision na de ya kire no wire fimpo a enye nka edum kakao na wontumi ntro na de na krokai de nsu aka yini Look at me fan your pokwasi na me ame exams ne no ko fi oni yini ke ba wuni bene shin ke yo mon tasa ke mi wish ni fe bitru e fe ke ni na yo an ni fe ni pass ne yikuni ni to mo mambi papa ni ha pokwasi ke gama mu fe ke mo gana fe ke dile mi fe o fi oni mani ma ke pe ni wish ni o manye ni fe ni yakuni ke mba perform ni hu ke ni wish ni good luck. May you all pass your exams with flying colors. Tribune back, Mishemudi, Namuna, more successful. No any baby ni Nkeba Chinese, no ni bin Nkebani, you are Jomo, ni getting money, fine you. Good luck to Pokwasi community, to all the GSS people in Pokwasi and the whole of Accra. Mo batampano no. Na de nso klokai wono e na akọ Pokwasi a. Ba hema wo ho no. De nana eye de man mpesu aso e ma ba wa na mrante wa wo mo e kwa akotwere won so ye hu wo mo daachi ene no na maka kire se we no sompa de asem fnamo gibibi amfa na ye mfa mrew asanti mamu nso no de mpuntu abo wo mo ape wo minister for baby mpuntu ni na wo prema mpuntu ba ho ye wura ba abedu wonanti mu papa na meka say wa homa no so ye meno na ye hwe babia wo sha ase free ni babia odi ko wi di ohunu no wo mu pa so retwere mu di edi kan ne ba ma adwe na babia ugina ehoboko de titru ene wo penso aboboa no asantema mu aha de boko boni biensi yinu adwa ye mofre tumi astro BC edi kind di no asumdwe mu de beka se bibia eye boko anesa ansana wone soame the Director of Education di nkomo bia wo sha ase free ni bra odi kokko wi nkomo ana ekoso so hwenwie mu no empotem ho ha ye nyanti bi de eho wuti bi
obi nyemo ya wantimi ama na de ama no ka de enyem no hono no nso die ntira ama ne ekoso fa boyen wadama apama na wase sene wan kasa wadi kan de ato atifu anim da no ifiri anopa na ifiri asese ye bo apro ne me ahodo ho a yichini nyemu ehwe se yenya nkumu a BC omocho no bibia betumi akoso tote so ba santimantemu a nkola enne day class day so betron so hwe no 124,095 eno nkola class e wa Ashanti region emu mema 61,119 ena manu so 82,976 schools mako 3,277 ena yetro nsofi anaso mbaso mo betro so no examination centers so mo tro so no no 444 na apam sa figure mabubo bo nyina no ne ni ka sam mu se so wo ka fi so tro no a o ma free ase ni ya nkwala no se o nya tro so fe ni na so mu pia no mani nyina ya sere yan kwa sani awia no mekan no nkwala ni bi ho mu fie no kora no a those days na trade di nka we di nka kindagati akola nanso ebire mu wa class so no so na gi mo di o betumi atwa so fe ni bi na ma memfa ho nko eye atwampo nua mansin ho so mo fe ni bi class o se atwampo nua mansin no akwa ye wonabu Ibrahim Shak na batwo peso aso no ho anasa district no ho na ono so patwo no ho so se ekwan bia so no mo fra wo mo class so mo chwo bi si no obeba pro akoso no akwa akosesom na ebre nkodu ono ohwe nkenya mofra no etumi de betron so hwe na esi no ni aso yi pa ade nti na me de ho na e ka sense ebre bi atwamu no na mse ho no ntumi se small scale miner na ahodo no awo ho a sese mofra no ekoso nti obu ho kra no class no ye tra na de a woso okwa akoye small scale miner bi model American ese we Ghana class no konenso afi no so ukwa chumampo nia mensin nua nkole kwotro bi si omo register nyina no omo ba ebetroye me yen kan se wo ba santimantem so a me bi wo ho so a ba bi tsama so bibia sene ne nkwa do wo nyina no bia ya wo ba ko go ya so candidate wo ntumi ametro oyo ba na wadini yo kesene age e ba otum se ye ise omo ye galamse fo e omo de na ye nkwan ya no se omo anyem no nanso afi asantimantem enani brebi kan de mpanyuko eno mu di nkomo nyina ne omo kan se yomo prom ho esa se afi no mastatia nanso be kan se asantism afi bi si omo twe ne de apa meka se asantimantem de mfra na bo mo modern pa yesa so mo hu se wo masua eno ma bi ada akinti ebre mu de omo nyinara aba so mo ba bekere na enika sema wo mi na pa me fantu dia se those days no nanka oko baby omo church BC ni abia unfuru apomudinfo bia wo ho ntibu akolebu ho to exam so se ne boforo no obi wo hu kwa kimito no so na ipese wa ye bote nanso afi mi ya hodo amitin ne a me bo apo nyina no obekọ no anya hwe kura de next ni ba ko no te ho a ono so eboa se akolebu ho na se na pomudin ho se ntiso a ntempa no no akọ akọhwe no nete safi no mofra no omagye omuye pa afa yemra bambu semwe apam so ba santimantem a sentence a woba mituni ko ye no da bia ni ho a obekọ na police ni nyina ho police ni mo aden no a omo ye sense details ni a chese ko ni afa to omo so se on the stop ni sebi so aboa mofra no a chese omo dia po beta ata mofra no eno so de minimze wa info makwan yes for crown so makwan ne sa yo sunti na omo de preach wa ba ani obi a obey na agin se oyetiteni a obedua podi akoma akola bi no de akola nda che agura to fred ani omo makwan nti bambo ho nsem so eno so afibi si a enen no mu fiase no eno so mpanyifo di gu akwan mu utumu se afi no sheri na gu akwan mu ene ne bredi kan de ye be kan se mofra na ayade invidate so a omo so omo kan so so eno so no omo so abon modern so far so good enani bredi kan de nim se chene ko no yebehuru ne aka nyina ni so ne ehuru se ampa mofra no enam ye ne nsi a o maka se afi o mu ankasa do mu tu tan sadi o mu na no ye tunya tro etwa ma na yi no afi mo friends no o mu so akere so o mu so ya tro etwa ma na yi no
yɛbɛhwɛ yɛte so yɛwie ne ho kyɛre ɛna ɛberɛ mu a ɛni gu so a yɛni di akyire deɛ kwan biara so baabi a wɔn bɛkɔ akɔwie no so yɛmmɛ tiefoɔ aso ɛnsi wɔn wotu bisa ne asantemantam deɛ apɔmuden ho nsɛm bambɔ ho nsɛm invigilators mmɔfra no ɛkwan a wɔfa so kɔmpɔt wɔn deɛ biribiara da so mbɛsi saa bere yi a wɔn atwerɛ wie no yɛnte akyire mpopoyɛ deɛ ɛni sɛ ɛbɛka so ɛbɛtoa so no yɛde emu amambɔ abrɛ atiefoɔ ne akɛfo nyinaa Bawambo any adwuma na odi enche ama asante mantan no so afo afi openso na nkasa asante manwura ene adehye wo mu nyina eno ba bedu hwa abusua asante eyo mayampa eno nso de akoso wo ho no enti enkomo nyina no ba bedu sha ase anopa ba bi wo nante ya ne ba bi odi kokosi ena wabo ho amane e de amaye no na bra wonamu a wokopie mu osoame municipal education director oyewra Clifford Hanekubudu wonya adaje ne di nkomo pa na wo kyerɛkyerɛ nipa dodo a wono mo kyerɛ so hwɛ no de wo mo anse enwomasu aso ye no wo mo hunu wom ene ne eka ho eno so wo bro ne sei na kyerɛ no wo. So for the 5 days, no, 1 year and a walk, be or whatever, Nitipai na Profim na BBC, they attend to them over there. The Yasha I ever cost every time, very early, and I'm sure come health director, no, say, here, Nipa or Beboy, or no, say, Nyama will be here, in term education, and in Nyama, we discussed that one. And supervisors and invigilators in Kadani, as I told you, in 2 days, we gathered all of them and spoke to them. It's my fun says, so I had nobody but Akoye media is may use the opportunity to speak to every other person in Ghana. When him says municipal I had the same thing but now this is a collective voice all teachers. And opinion may boss say there's a way they are out. I checked the number of teachers under prosecution now. Then in that same communique, there are a number of them who are already in prison. This one happens every year because of more artists and corruption. Way they see it and be abrabomu. Wala enwa we eya santema mu dia na eba bedu ebowura mu woso ame ene nwomasua kwankyerefo ediye no ene no na wonua anso ho ma yenwura mfimfini na fe mfimfini ne se eyebono no na ete ne fa ereba mfimfini ho enti emfa mfimfini mantem agya anan no maboboa no na yenwie nkonko wie no wobono mantem opambo ageman na boboa no pe na ehonso agya anan antenase wonante pa Methodist Education Unity wo mo a etworo so hwe no wo ko wo mo na so na mame perpetua amegashi wono enene anadi nkomo no a wo kyerɛkyerɛ sade ehode enso etie kyerɛ so mpakase awofobia na nigene se ne babeto no boas na wa school awie na oye adwuma asana wa warempo anasansa na yinsen ene ne aba abra na yeko center A yeko ho no na yepesi ehu se emofra he na afa yefu ho me de me de mani ho be ye nyensa na omo kire se ewia asana omo be ye sa recording yeko center B yenya recording bia so ewo ho but ho so me hu se mienu ewo ho na me ba hanso no ba ko na mahu na center C ebro saa echi na yeleje saa information no me ka kire emofra no titiri emayo ane se sabe woni be ma di ehia woni obi ehu se ya fa be ma ne do na mo no so onye ehia so ntire se waye na mpempi so se be ma nye ready na sabe uja wo ho mana na eba no abeye adesoa e di ama na ne ya ne se me ma kra o mo sese emaya no o mo so na edu so be ware o mo mpe oba sabe ebedi me enti meka che me ma se omunya botre na mo mfa adehwe bia nsan koma omo maame anankasa omo abrabo na omo nto omo bu na omo ndi omo hunni na ye kasa ketesi a e wo se wo kata na wodie simple aketesi ano nyese bia wa baba wa fe na wasisu a oba bia ginagina so na aketesi a ne mo yese wo kata ho na wodesie yewura Daniel Wademensa wono na bra se bu kwa mankase district no one ADC ne die ni so no da Gani na mafra ya kai baka da basic schools watch on social physical na ojo no ko oya so do school na wo fifi man to no
Kwaman Kase so yɛka mensina ho a yɛtwerɛ dɛm nsɔhwɛ yi bi yɛka abrase di Kwaman Kase ha no yɛwɔ centers bɛyɛ aho bibiako dɛm centers aho bibiako no nɛpɛ akɔ no mu dodo no ara ɛno bi a yɛbɛdu ɔyɛ mori rasta ɔbɛhwɛ dza ɔrekɔdo a biribiara a yɛakɔ wapɛ biara asɛm a yɛdze nama yɛ dɛ nsɔhwɛ yi wɔmfa akokudi kyerɛkyerɛ fa akyerɛ homase awofa yɛ hɔn afom yɛ wobɛbɔ mu dade akɔ aha eno no wei yewura Daniel wade mensa wokɔ abrase bu Kwaman Kase a abankra chepani wo hɔ no ne de a wode pii enso a abusua sade yɛse wo no ma yɛnyɛ ne ntɛntɛntɛntɛm na yɛmfa yɛse fɛfɛ no a Pepsodent cavity fighter nti yɛtwe ama na yɛfa abrate akyɛ nse de kane na ɛte sɛ de yɛdi ngo no yɛmfa nkɔsunwane buna henkuro ɛwɔ yesu kura yɛgya ahem na opambo agyeman wonu metwa ne tia ne se noa wo ahoma ne so na maadwe ye mo ajapia na buna henkuro ho bɔkɔ de yo adom ha bɔkɔ nya de sie ya anka bia de so nyame nenim de oyɛ no ne no kre babia wanante de fira na pa no efiri atifi ho anafo menim sɛ wobɛfa fa susɛ kemo afa babia akopie mu abesem nyinaa ede aba yune afa ho babia akokɔ ye na emu domase na ho sɛ netie mo practice no bona afam wo mo hwe obi ana ho nso no adwote sɛ de babia de adwi ajapia medase na menchia sompa atifo ne ahefo na ma atifo anya ne tie no no kre na yemma anase yenia no ofa senketoi owo so repa edi kan a mo external exams na na mo shase enti ene amapa no ye bɔ apro kakra na ade ba akwa e won implement mu ha se ejiye nyina animsem ka examination more practice a implement mu ha ye hotspot sa na wayet for no omo indicate no enti answer na so hwimpo be shase no na stakeholders ahodo e be share to ye mo free for say so we tre no enye so be bokro no sabi the teacher nya kire no eno na we de be form atre me na eye na oba government mu ha nkwata na omo contract say omo tre so we 25,000 ena emu ma ye 12,250 sorry emu ma ye 12,750 ena emu be ma ye 12,250 nche say man do so say me ma no okay. Wow. Candidate and almost French 3,061. 3,061. And almost Arabic, so candidate and almost Arabic, I was no 741. Wow. There were 88 centers that were prominent. And the schools I know what transfer almost 833. na exactly adeba kunu se de mama wadi kanya ne chese pro ha ye ka do nation of that is a hotspot nti and na ye ha invigilators no various sectors am ko ye no na omo anya bra sabi abofra bian ho so a omo nsaka no se watch paper bi ana se ogokro no du ho and na uhwe so de so we ne ko ye na stakeholders engagement na omo ye ya ansa na so hwe ba so ene no e ya de se eton kwada na asum. Okay. In can I want to answer the a teacher will be multiple, don't be more or person will say the Biblia or more sour inside them. And then, in fact, with my need to come to share the share, let's say degree. And so, yeah, I'm a poet here. Man, who be answer. Okay. Now, you could be more drama to secondary school, and I said, and I'm a control on therefore on German, someone. So, now am I okay. Or most of the Nana and then almost sorry. In fact, country also the opposition or said, somewhere now, no channel, and a more black, I shall say. Now, Obia said the end almost more channel. It's all now, Padana that here with the all kinds of money say, the access for an actual almost better on Nemo Piano has all better ordinary control Apubias, is answered upon Okobona see to man. After after the way, it is a way say, and I just our grab on the second, as fast as Nebano. It's for the 2 Emma, because they are more treasury.
na aka ne nanka omo tenso re a obeku ba bi na apemfo do so bebre ene momentum ano ba bi a me kwa na ku se apemfo ne yedu do sa obeku ba bi kro bi anya me di aba ko anami ilu ena so do bi a wedi dem so a mo twen so ene e won no so ha ije japia ye hre overview na momentum ha ekeke ko si SOMPA and information are reaching me dey ma video examination of practice and now grown for kwanya domo so a pada no so tie futu pepe me ne ya se ya me no ka sai then tie what the tie ni dia na vigilate bi say on the apo ekowura ma kokko bi no ma chi ana say school ni bi e dey apo be wura ma ya ateno it sense it ni so try me be dia e me ne ka ja na beche ana di ma opa bo SOMPA e pesu yan na ma ne bo esi mo ene wa ma ne bo na na ma opa mbo SOMPA sunwane 98.9 na odi enche ma abusuane nyina da na wa mananso ho wo mo bo anan ekopie mu odo ma henkruma ne masase pa so eno no bra wo mo ko ya wone ejewusu be ma mo nam no pani a wono so ukọ empotam ho a municipal examination coordinator edema bono region no wo shebo pa hs sa examination more practice say bono mantemo wa ekofo say ho ye hotspot a wo mo better hot ni nyina ma wo mo spot empo ketekete kura e wo mpotam ho na no nso afutu a wo de mai de bi ma asuafo no ni ya me kan se e mo fra ni o mo sia na no na e be ba so he no mo mu gidie mo fo mo ho so se ma fi free me ya me ba na mo me ya o tiri no e na ye correct ya also dia tro no woni paper so invigilators no de ye no na kasa afitu bio fata no ye dia ma wona me bi to se obi hu mo free de o mo wo ma wonu ya no wo fa se no ma hu dia enyi ne ho na wo so wo di bio kese ni gidie ya na na dia se wo mu no wo di aye adwuma no mra aye adwuma said ya esa want to won ho ase emfa said adwuma ana won certificate ya mesreka e kon kansin DCD no emfa nto chacha ana to pre e wo sa adi ni bi adema ubu a ya na man dia ma na aso ni na waye adwuma no said ya esa so bi mu kro no ba ase ekesi e wo me ya ni nyina no omo aboa na abrase na ye tu ase bikudeku o do ma no ha enti wona ekadi a ewu nsonfo a ewu ku bi emu fakasia no invigilators supervisors akasa for afitu kwan so a no bi tun se asopa wo ho enchera asem eno kre asopa enchera asamote eno yewura kire godin wono na akoma ni masase pa so do ma henkuro baby asompa 101.3 wono a do ma 100.7 ebutuo no wode eto ya mane bofo enim ya otese na najma opambo obobo so bi ede mae no abusua se uchu osia no pa anwumere nso ye atwi na meme de ese de president fo ka ne se ye atwi ne anopa ne anwumere no wo mu bi na wo msa atum ne mo me de meka cho se hohurum awia nso ye atwi wo de wadi di awie no so wonu mu se nya de awde hye dem na be pia kwa abonten a obeka good afternoon mo ajeso nko aba wonu afan ene twitwu sen se de be ya wo chia wi a won san twa na ne hwe obiu na president no wodi choose na eboa wo sena mana hoden se de obo ade de bo wo no emfie se edie ebedi nyame ampata kura a wo be ko okra achi na wo senda so gu anu mu a wotime de wi nnompe president so de ho to so a enti eba asetena no emfinhia be se de wo ho ni eno ne din aka ya no eno a na wo yakomam ne ya adwenem enti wo suma bi se koto de edi twi ese bra wo de ntudi wo mra na eno ne kura no san so wo kwa obeka so wo to president Unilever for na de aba ena Dental Association Ghana de no so se eye enti wo mo de won stamp na tim so president say siriye bia hia o na so de na betimi asra afe wo sena ma ye hu sen asenam no ene o Greenwich Meridian line na afifiri ho nyina no eno ene hia papa e wo ba bia ye ton ade nyina ene san wo ne boro so ka ho enti okwa no waje ne nyina e ba ne se te se de wa kumo wo no watwa ne ti de aka eye homa watwu si awie no obo sampa test wuti ne ye enti se aduane de wonum na ayesa note a na chesa wo nte apo eno uhia time heba Mr. Dr. Tafiri Jedru no eye adwuma se nkonya eno na ebe ma wonum ato no ebete honam ya no befiri ho asa yabo na afiafia de emfamfo afikyire ewo baabi a yetonru enti ana wahye na nso na mepacha ye ne midimafo heba capsules wo ho no waka so
doctor we de said ye ne nsa no adwuma tie ntini menya ne capsules ne mene ne manko hokora me ho beto me kan ho kopo kura se mayira na o yade anyira na fa yare saba fie ana yanko gogo yade no a waye kwankro otew so no napo ne napo said the wontimi nyini bio no obebo adada ewo midimafo heba center asantima mu dia ene na akọ ebu akọ agogo ho ne yegogo yade no yade e frere ne se kwankro no wo anu aduru Dr. Tafirija ene no sabra me kasei wo madamanti ye kona kase no ni brodo ntwo no session B no sade ene wono mo ka say do not open to this page until you are told to do so. Session B no ena yeduru so men kwansa we are hot bright Casiano and to us so fire tosumi no and I de esum ye beto to nesrani abasa na ye de asomo e was sompa kwan so ya and now SOMPA 106.5 FM Accra so na sompa krobata and infidia hodo na so no eto efebie afeyin romwen ye sha se e de free police for akache na Ghana Police Service wonum so fire no ehwe one amansan enkita hodie eho ensem eso wonum na Kasemeche Public Affairs Directorate no wo Ghana Police Service wono wonum krata ya wode aba bontene mu nsem nyina tofabo ene se apawa bi ya no eye video ene nam chese abefo ntenten fidie no so de eje entene ha na ensem a ewom ene nipa ewom no enya adefofo bia se policefo ya wonum ehye uniforms makomako enum 5 ena wonum akwa piemu wo Galamsey site bi na sane Ghana mamra no wonum shine eko wo Galamsey so esanse wonum efuntumi a wofuntumi yensase esese yensu wansuwa wo bade ne paya wode doma magana ya chase de ebo ye ho bra ne nyina no wonum esai no ya wanhwe ya eni chebi ensu okura no ye behwe akra afri ama hodo so ansa ne nya bi e de aye ye ho ade no wonum etuso sananso no police forward de wonum kopie site wasa no ne wonum ya ne se Galamsey from wasem nyina mo wa momra ena wonum aboa wonum no womo boma no wie ya adwuma no mankasa bia munjai na bia yemfa mo nko emrani mu womo de mo demand sikasa mo fa sikasei emfa emrane no ena aba beto dwan mo chese wom se bedua kro ese beduasa na wonum entra se mani pafia wesi anase ni penum pe wesi emese dwumedia hodo dwuma so ya Ghana Police Service for ADA esa yo so nti mo chese se ni penum wesi eye Chief Inspector Matthew Blay afa Chief Inspector Francis Arthur Inspector Osei Eric afa wono eye adwuma ewo Osu Police Station ya no ewo nkna hasenom ena Sergeant Amos Derry ya wono so National Protection Unit ana ade otwato okra no eye Inspector Joseph Ochre Asabre wono nyina ka ho bi wono so di ne dwuma ewo Boase Police District ho ena wono akwaye eniamo ho sem ya eno ama eye Police Service for no wonko kwa pa chasa bo hwe ra IGP ne modi moya wo bo samia wo se esisho mokutu pase o nyiro mo ema fan yo eni pepepe ya tentene entimi ntodwa na edimguase eni dimbone ya Ghana Police Service na je ewo mra bi atwam no en pepe firi won na samosa de wei e ba betwentwam mu de o mo kyesanya de a wono ba so nsam etisa so nti ye kase no wonom kyesa wonom awo wonom tade ama ehwehwemu mapa no wonom ede ehwehwe so no mo kyese womo ehye yebo se ade bia da no kura bia da be fra asem wese mu atono wonom enye kataso mu aso be bia mra ne se efata se wode se nipa kro wese eto no wonom ede no ebeto nti Ghana fo nyina no ye nhwe ne nya rehwemu ewo Ghana Police mefi se dwumedie ye de ahye wonsa no wonom ewo ahofama so obedi na yenso yetime enya bambo so no nko Yedasoa ejina bambofo akache epoemantamu police command no womachiri enipa dubi a womu esuse womu ye langardefo a womu ekoje ban bo ban ema enipa bia no womu esi hene na womu ehwese ohene ye wo adamrobe ya enono ewo akuapem South Mensi no emu enura kosiada ena na sa installation no ekoso a police fo akochiri nipa du ewo hoyi na womu sesa nipa ye ekokochiri womu no eye regional security operation bi no womu ka bo mu a aprosifo ka ho asrafo ka ho ena fe Aburi District Patrol Team womu enekodi se adwuma no na womu hwe sabambofo womu beti womu hagu mpotem honom se de be ya asomdwie ebetimi
ye adwuma na operation na ekọ so no eyade se bambofo no nya niam ahodo bi ye kire mu se etu ahodo pump action bi beye num ene wo monsa kan ye etu aboba beye aduonu miensa taser baako mobile phone sinsia ena afei body armor yimi eno so baako echire wo monsa kan asen ahodo mienu a baako ye Ford pickup truck yi ebie ena Toyota Corolla ya registration number GE2560-19 wo monsa kan san esen mienu nyina eka ho na nipa kro no ano so no wo mu kire mu ese ahensie no wono na na edi mu ntintiman Owura Douglas Amuakodankwa ye kire mu se wono so wo mo ache no na we nyina no wo mo che no na che se wo mo edi nipa kro na ye di ni isi ade so no wo mu di na chi bo ose ye e wo krom ho no mo ache se wo mo ba mane se wo mo anya si ohene a enisa bambofo epie mu ewo ehonom no na regional police headquarters ye wo koforidua penyina wakasa be de akira nasa commander be de akire ACP Richard Apia wono ana kyerɛkyerɛ eniema yi amabo boso nyina wo kyerɛ eniso de kyerɛ ensemtrofo ene wo se suspects no na ebi hye Ghana Immigration Service wo mo camouflage uniform si ebie ena etuo no hyehyɛ wo mo hunti wankasa hunu wo mo kora ebeye o se bia enkrofo a ya said that sign wo mo free bambofo na kachi officially say wo mo mra emeso se asomdwe ebeye dwuma so frakadam ni nyina eye okwa na wo se suspect no so ya hunu se wo mo ye land guard fo a notorious pa ewo area honom Ekuapem South Mensin ye se wo mo tete nkrofo ewo area honom a enye asem ketwa na ACP Apia echire mu se nchihwemu ne animu a wo mo nsa aka no echese suspect no wo mo nye immigration adwumayefo ena pump action etuo na ye ye no so ye register etuo no enti wo mo tracy akohu ba bia san krofo no nye etuo no efiri ye na obi wo hanom so esese ye de ne bra emra no anim na wo beboa ama nhwehwemu etimi koso a wo matimi ahye aye ne sa hot bite no nsiabre mu kase ye de efiri no num mpa mu a etuo mu akoise no nsiabre ba pa osemadu num no eno na ye bede ma TV no so Facebook YouTube any bia na ade wadwen kire to ho na mum ya oba like na fe wa comment no wa hye na anu bi so enya bi ye wa asante mamu asante o ma les redu ne nsa so na nkrai enam a eba asante mantan no ni kropon kuma se mary awoda no ewura Richard Ofori Agiman Kinzuba ena dodo na adebo na bodin pani wo sake ka no ho bia wo maye wo made ne biu ama wo mabo akire akwakonya nipa bi aso wo mpa akide wo ama migration fo se ye hwe wo monkrata sem se bibia de na kwan mu a na yesu se wo munya Ghana ade hye wo mfiri baabi na ba na nso ba sibira na wo musie enti awoje bia eja ye de eho no gi ahoho no eho de wo mo de we no na niema a wo no kokko hu wo ho de woni ales redu edi ho nkomo. We saw a lot of condoms come out of one of the things. We were told that there's a particular block which has been converted. I don't know if it is a hotel or a hotel. So we went there and we identified a lot of Nigerian nationals who are suspected to be doing prostitution. So I have spoken to the regional immigration commander. We are hauling all of them and they will hand them over to immigration for them to scrutinize them. And upon their assessment, they would know what to do with them in accordance with Daniel. So we are parading all of them before the Ghana Immigration Service. That was my last question. 1 minute. And no, Richard Ofori Agiman Kinzuba, and watches say, baby, and now one more day a wire or Jebia, one more day I just have a Juma, one more did no. Ya woman Sako can't dance, dearly, and maybe tell you a mobile ha. A do baby as a short. Never won't try, Miss Men 20 years, a short no. Said dear, one more day, Ebi, and one more Kohuna, will be a sweet. Afe yinwe mo ewa asante mantem ho ana office potem ho ene yakwa kodro ekro bi hye ho aye frane se office ejempra eyade a awrahosem bi esi na we no yeti bi a chakakrofori mposa wo se wo donti mi wo a enye hweye kasa brante kwa bia wono wanya emfinhia no aduasa ensia 36 year old man chesa ye kasa wode ne nkwa atwa so
de ama oba bi ya ye friend say ejewa akode we de nye nua ba ye ne ye news e wa ha say makoso ejewa de ete ho boaten wono wo gini din na wo hwe eye nsem ni mu nkyeremu ya assembly member ya wono e won potemo no monyafo boache ansa David wo de ema yankase ama ne bofo ya woto nkra santemantemu e de ema e ba obedunu a na wo kire se eyade a abrante e kana asemi kwabra anoche eyade woni ejewa e wo babaako ejewa baya wase wo mene wo gya tintontan eyade a mene wo etwemu ye ntenati bie se bia empratwe kwansesa se wo nware me eno ntini wakwa akonya wodofo foforo bia wo no ye fa ne se akwase anyam ne no ena kyese de wo wei kwabra anoche wante ne ho asente no wo comfort anase wo ne akwase anyam de kwanya ntemu eso ko bisa na de no wagye me girlfriend ada no wagye me ba maame ena yese sekantwe nyina bebe me ba wie ye no na kyese kwabra anoche watu ayanom ewo nsiedo Aba besheba akone dem wo mo ba ye na afese we no e de for boy ira ne dem e bugu no mfoma na nepo ana akoba de ni na afa se kan ni fika wo mo nti ba akone de ni ti ba akọ ana ma ba akone so ifu ana so ni ti ba akone so ku ji ko si ko ya ka ya ya ba so ni le ga de mo Assembly munchemu nyina da ena krokrache mitro assembly member ya wono ewo offiso ejempra onmonyafo boache ansa David wode amane ya kase de be ma natina nanom ewo ensiedo ejewa akodi nti waja onu ankasa na busua ene ne ba eho emom nyankopon hwe na wonfa no ensie ema yasem ye ne de akire de be frato ho bia no ye mama so ensi wo ho abusua ye koyanim ewo ensemfufro emu awie ya eni enya no entiese Kane Chief Executive Officer no oda Gihog Distilleries Company Limited ano Yera Maxwell Kofi Juma ya rational de no ko intensive care unit ICU ewo Kolebu Teaching Hospital ne sia na wedi e bane sen wo mchirem so se nanu ya iyokofuo wo mu ready ni fie ewo asantemantema ye che no ekopie mu ewo wo makachi wo mu atoto eniema hodo ama na titafo ne amanyuku NPP mpenifo bi wo mu atimi abommodin ama iyokofuo ema owura ne beu na beu na wo mu de ba ne sika na eda so eye 55 million Ghana cedis sa 55 million Ghana cedis no na ya grant owura ne beu na emom na aka ekwanya yebefa so a yebe miti sa bail conditions no se bia yebenya ochiginafo bia se ene ochina sebe yesoso yera Kofi Juma ne yehunu ne yese wokukuru ne passport adwane a sa nipa kro no betimi edi akaginamu edi ama no bepema na ye kasa sa bail conditions no wo muntimi miti enti ya ma ne bail de enso wonya fa ne hu nkodi ya chese woda so etwere bambofo no wo mu akache na eye NPP amanyukuo no Asante Mantemo Regional Communications Director Yerapo Yando wono na ebebo amane esu o woda hoda wo mo predi nkomo pe se wo metimi miti sa bail conditions na ni se awie ye hwese de owura na napomden ho nsam no esifate no a eyade bia na ha dwene pa enti na esese wo mo pe hye bi di ne tumu na pa wo mde ne kopie mu ewo Kolebu Teaching Hospital na ye kiremu ese say ye kasa niema bebre ena slow bail conditions ne se won betimi amitie ebia ne sesia bebia na pomde ho nsem akwakodai na wose ye binum keka se na enti sabe owura Kofi Juma bebia wabobra edi aduri ye tumi nya 55 million Ghana cedis bail condition enfa mani nkofie ena ye rapport yando chehwe na 55 million Ghana cedis na skaketwa sabe enya 5 million asam ne yekan ana 15 million asam ne yekan waka se bia sei yeka 55 million Ghana cedis wo de kosi kadede mu a chese yeka kura ye wieda enti mu obia nkogina ba bi nkase ai ena ase nkrofo yi na ma ena ase obi ampesu obefi Kofi Juma wo he dedication ni adwuma waye wa amanyokoro se mu obia nkokasa asem no na wo mda so ye de wo mbetimi aye bia se de be ye owura no
wo betimi meet conditions no na watimi akofie enso ye kasa die a doctor fo ejina ne so ya wo mo ehwe se ne ho ebetimi ato ne ntem na wo mahunu anamo a wo betu de afiri ho na kame akwese na nsemu de yenya chi obi ya na chese si a obonse nipa kro no yese na pomuden ne de na ko hospital ne a rational ne adnom chi so de bi nima bi sei no wankasa ebi nto wuntia frustration se wo mu ne ye ho adwendwen ne ade no kra no wonyare kra ebetimi abɔ ama ye de wakwa akoto hospital enti no wei ene amanebo ayensa kana owurapo yando ede ne nsɛm ba wiye no wo kiremu ese akitafo abusuafo ne mranimfo wo mo ye de ombetimi bia sɛ de be ya wo mbɛpɛ akaginamu ni bi ede ama no sɛ de be ya opanyini no nasum ebetimi adwo no ene ebase ye wo hia time heba mixture na wa no nom eba ne sa ba bia yade no wo bia no edimirika ne bedwane na eno nyina no apomudin ni hia papa nti aban ya yenhyehyɛ sɛ eba ya pomudin a ene sɛ bio sɛ eye ne sika nka ɔde ayɛ wele kura obɛkɔ akɔfa na wɔde aba abeto so na wɔn apadwumadie bi ho ntema the friend is regional health nutrition and population strategy enkran ha na wɔn pa ho ntema chief of staff kopia sɛ Julius Debra na wo bɛkyerɛ hia sɛ wo sika na wo ye wo budget ya de ɛsɛ ɔde kɔ apomudin mu na de wo boss ni we are lifeline for our people. For us in Ghana, this strategy aligns closely with our national vision, achieving universal health coverage, strengthening our health systems, and ensuring that every citizen, regardless of income or location, can access quality health care. We have made progress through our national health insurance scheme. We have expanded financial protection and improved access. Yet we are clear-eyed about the challenges, gaps in coverage, concerns about quality, and the need for long-term financial sustainability. That is why we are acting decisively. We are strengthening domestic financing through reforms, including the uncapping of the National Health Insurance Levy. We have launched the Free Primary Health Care Initiative to remove barriers at the point of service, and we have established the Ghana Medical Trust Fund, also known as Mahama Cares. Through this compact, eni awoti ye yewra Julius Debra Ghana soafo ni nyina wompeni no na yewra kwamna minta aka no ono na da apomuden aso ye na no wono nso amane de ankam wo kire botaye ntia abana ya san hyehye efficiently contribute to the well-being of people on the globe. So there are a number of areas they are looking at. One, they are looking at the health workforce. I keep saying that health is about the infrastructure, it's about the health workforce, it's about the equipment. So one of the priority areas they are looking at is the health workforce. To be able to have competent health personnel across the globe, to be able to deliver quality healthcare services. And these are all part of our journey towards the universal health coverage. And we're not far from the deadline of the universal health coverage of 2030, barely 4 years from now. Where eno wamai Ghana so afọ hwe apomuden so jabo so mra se bedwani no honorable Kwabena Minta akando we bra wono mopa sa regional health nutrition and population strategy in Accra no wono mopa hontama yara so agiramo ewo apomuden ho ensemu na sani apotoka sema bebuo bi esia no the drum without a drummer is silent yes atwini wo hwe no sa wanya ne kafo a enya ade betimi agegye ni nyina mu no ensem ene sense na wodo ani kiremu ewo kwalebu aban aya sabia doctor for ya wonum ye hwehwemu wo ho meche medical laboratory workers union no wonum kokwa pai wonum kire se wo mo ankasa nuanom medical doctors ya wonum hwe nipa ewo aya sabia wo no wano akọ wetiri ama waka nsem bia wogidi yese egu wadwuma no ho fi na abre wonum so esu ene won ban enso ase ewo enipa dodo a wonum hwe mu ewo ayasabia ho enimte no empepe de ye kase no ede dai wonum yoma dwense nya de a wo bia fe na wo ba baji ayasa foforo na sa ayahwe foforo ewo ho no outpatients no enya de a wonum beji wonum gise wo bia woda ho dada ene bia yese be ye lab anase bibisa na wonum be ya mana se fe pa na wo ba de a wonum chese nya de a wonum eye sa de no esanse doctor fo no ebinum esusu se won dwumedie ya wodie ewo ayasabia ho no esombo eche lab fo no ya wonum se ye adwuma ho no na wo chese wo mon ka bi hyemu wonum anka se nuanom doctor fo na ewo no
aba bonti beka sa na hwehwemu krapo na laboratory fo no mu ye no enya ade ase wobetime de ho ato so enya reliable na ese se me kwa akoye pregnancy test bi wo ho a ebe wie no ebi krampa na menyem na so no na beba na yese menyem afa ni kwa ya sabia foforo na sei eno akwa anya ade a wonyim ontina bi a enya ade asa ahwehwemu a wanya no ene yesa wode wani etoso wasesa nsam no a aba no egu wonum ho fi na ye kasa dia so wakoma beto wonyem a womo ehwe ni mo kwansa sa doctors na wano ekoyi wonum eka na wonum ekeka sa ensem wese no baby a ya manta maboa no ehwa ena wose yesane no baby a esafata sa wode hye no sa wan fan champagne na no eya na efrito enu ti se beya wosa benya wani monyam eni wo mudro na wanya ahofama mapa ede aye adwuma ede abo oman kwa ahosan ene aya asa ho nsemte no wo besre se doctor for no baby okogina ye eka sa asem no won kwatwensan na twisan wi a won san for chopa emu odro won kita wonum sama kura na de de ase waka ho won kotokoto no fama wonum se de wonum ka ye na kura wasema ka na so menwe ye omo sa abo anya sa pa de a sa wonum batoa so edi sa adwuma ya wonum edi abokolebu abaya sabia no enya de a ebesi ensem wese nyina no wonum enkabom ekuo de chekwalebu doctors association no wonum so ehwehwehwe eye ehwehwemu so laboratory for no wonum secretary yewa akoto Dr. Sefas akoto wono ena ne nsa ehye krata yase a yadane ebi echi ede asomu Abusua yeda soa ejina apomudin ensam no emu na apomudin siechi ba atenaye National Health Insurance Authority for womo apa odwumadie bi a womato ne din the Storm Initiative na sa adwumadie yi eye enhyehya womudi gu akomu sede beya wombetimi ama omanfo abeye registration ewa apomudin siechi ba no ase na chese National Health Insurance enkrata sede beya wo a wuni bi no ubetimi akwa register wabra wuntua kapre ena fei ebia wonso wudi ewu na wopese ukoko renew a eno so wombeye ede amaw na sa adwumadie yi efrisa bre ya kopem May ne de etoso aduasa baako na chese da etwato ewo bosumi mu no omde sa adwumadie ni nyina ebeba na wieye na panyini pa woda NHIA adwumakuo no ano owura Victor Asarebampo wono na de tu dwase we ne kura no womde kokokoko kuronkuma ni nkurasam ne kese pa akobode wuro no wo ho sede beya omanfo nyina ebetimi ede wo ho aba behye health insurance dwumadie no emu na wose we kura ene de edi kan nie se u register ewo insiechi ba no eso na se u san renew wo de enso a fees no so wo mo ateso se ehwi ye boshome baako entem na wonsa aka won krata enti ni nyina eka nhehya wo mo de boa sade be ya pomden ho nsem no ebetimi agina ye ewo mai emu na sade wo de nsem etu dwane no yentie bi. Gentlemen of the media, I am pleased to officially announce the launch of what we at NHI are calling the Storm Initiative. It's a nationwide high-impact program to bring free NHIS registration and renewal directly to communities across Ghana. Storm is our strategy of mobilizing NHIS staff at every level, district, regional, head office, every level, and especially at the district level, to storm communities, markets, churches, mosques, lorry stations, and workplaces to create mass awareness and to support every Ghanaian in taking advantage of this opportunity. Eni ya yekuti SCA eye Chief Executive Officer oda National Health Insurance adwumakuo no ano owura Victor Asarebampo. Eni ye free National Health Insurance Authority ma yanko National Identification Authority nea wono maboboa no na wo mo so asan keka wo ho se adwuma no wo mo nwie yo sa din na wo so wo mo register nkuda na we di free insurance akosi du 9 no wono mugu so nyame de chae da chena sei wo mo ko framantam ni otimantam na wakwa register nkuda no wo mo hwe ani mu se ayere so ano nkuda wo mo di insurance 9 akosi du 9 du 9 no esia akosi du 9 be se wo pepem miensa na akiri po baako de o betimi register won na enafu aduro no baako so na wo de yesa adwumai ne se honti se o wofo na obaka ho se register no a na fe wodi na chi se de beye na ensem bi no ho betimi yi ya no adomaboa ne birth set original no eso ofa no ka ho
say wo passport nso a na no nso wafa ebia na ja wo citizenship certificate na no nso watam e de aka ho na wo nyina na ensam nkrenkre bia wo mbabisa busa se de be na wo mbetimi register no na wo ma register ne ye wo se mo nso a mo nko school sa ankoda no nso mbetimi akokọ centers na wo mo egusu register no school mu de wo mbayeye bi ene baabi a edom twahia nso wo mbetena na wo no mayese adwuma no na wo mo se awofo ene ahwefo mmoa se wotimantam ne framantam wo mbeboa afa sa adinya kese ho akwanya na wo mo a wo madi samfie no wo betimi aboa ma wo nyina din akọ Ghana ye ngomanom no wo mo anya won card a chesampa wo mo ye Ghana fo ewieye no saa asemi ene ya no wo mo tintinye ena Yewra William Ampoma Emmanuel Dallas wo swane ye na wo to bi edema asompa kase Afeyenwo ewo Asante Mantam biem na akwatia line edwadifo ya wonum didwa efa enwan ene emponche ho wonum enkese won panyimfo wonum echese wonum eyai anya timoka bi ewo policefo ya chese wonum so eye adwuma ewo empotam woni nyina ne so for so bosome da na edikan no wonum chese pinche bi esiye ewo akwatia line eye sheep and goat market ho na wonum chese ne nyina no obi ba ye se eho no dabre wona na setna bia ho no eye ne dia enunti no wonum ebetoto atuo se wonum etuo mu a woni bubu adan ene stores ahodo ya ewo ho nyina no na no eno mo kire se fofia ntota ena adware abamo abrante bia wono anya mfinhia no aduonu miensa 23-year-old ya chese wono ye friend Abdul Salam FM etina nanom ewo ensiedo arahusemi enam so amampanyefo ya wonum edidwa ewo ho no ekwaye complain de ma eye policefo ya eno ewo mpotam ho na wo chese wonum ba ye no ebusua wo ma pepepe yo anedi esan se wo bia wo susu se wono enedi sa anyambra nsem no ewo se wonum etimi pehyen ede ne tremo ekọ policefo akache no policefo se ye nika ena yantimi fa taxi bia na se chef fro bia eno nti do mu ye ne se obia wo susu se wodi sa ne ponefo sem no wono ane kamu ena policefo no sa tenaye ena wonum ene wo mu nyina ekọ ya semi akwa mu ewo court nene ebra na wonum etena so ewo asem no eso no ena presiding judge ya wono etena so no kyese enkrata asem ya ewo asem no ho no enwie peye enhyeda nsi people eno nti no wonum etwen se CID for ya wonum ekita asem ne mu no wonum be man krata asem ne nyina awie budie ye na etimi aboa ama court no so gina ya ewo se wosi edefa asem ne ho no wonum etimi esi yenkwankotie adwadifo no empanyifo ensemu a wonum eresa edecha so mpaka sefo. Well, this morning the accused has been brought to court, and we've been told by the investigation that their documents are not yet complete because they are waiting for a forensic audit before they put all things together and be sent to the AG department for further advice on the next move in the case. So that is what all that has happened. And the case has been adjourned to 5th June 2026. So hopefully by 5th June we'll be here and we'll see what will happen. But indeed, the police has been biased, and no one unnecessarily a chat was as a one a year buntentia kakaya when you so and shada and yehun away a year and penny for ya one at that a four would didra a fan ponche and a young aquatia line drum war and almost said a some no more to shada a young mobile summon on that a tosunum, not just said you fifuno and I want a betna and semi suntino. Yabasha, not be free a chababiano, yet see me a day asomo. Ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra Suni hot bite kase bonen ento so na yeguso ye de esum yenko mfimfi mantam no emu na aguna Swedro fire station wo mo ebo amane se wo mo adopt 24-hour surveillance system bia wo mo ediba bedi djuma e aguna Swedro dwam se de be ye betimi aboa ma ejahye entemtem a ekoso e wo honom no wo betimi ahye na wo mama eso atekora amana call for Mensin Fire Commander DO2 ADWOA ASARE wono enene nsɛmtwofo edi nkomo no wɔkyerɛ mu ɛsɛ wɔn pɛsɛ wɔn bo agyapadeɛ ene akra ho ban na wɔn tontontonton nneɛma nso ɛwɔ edwa no emu no wɔn ɛho bambɔ nsɛm entimi engina brane na International Firefighters Day ene wɔn hyɛ ho fan ɛwɔ agona Swedro ho dwumadie no ase ɛna DO2 ADWOA ASARE wɔde sansɛmi ɛkɔtudwa
very sorry that the only market or the biggest market we have in the municipality obtaining the proper protection within 24-hour surveillance. Or men are in the market 24-hour surveillance to ensure that those in the market compete with the basic fire safety measures in the community. And in case the fire outbreak happens there, we'll be able to manage it before the fire casualty arrives at the scene. Eni awoti yei Aguna Swedro Mensin Fire Commander DO2 Abdul Wasiu Hudu. Na sa firefighters week no bebia odum jadwuma ko wo bia wo man mu no wono mu dibi enti wo ko bono mantemo nso a ACFO seselado won na di wo manim na won na najma opambo edi nkomo sei. It coincides with St. Florian's Day, and this St. Florian is considered the patron saint of firefighters. He was a Roman officer who organized one of the first firefighting brigades and saved a village from a fire using a bucket of water. The International Firefighting Day was established to honor the sacrifices and dedication of firefighters and to recognize their contributions to society. On International Firefighters Day, communities around the world hold events and ceremonies to honor firefighters, raise awareness about fire safety, and appreciate them for their services. This year, we are reflecting on the ene a woti ene mfoni a na edi atwago no na najima opambo sompa sinyane ene de mayen yewura ACFO sesel ado wono ene odunje adwumaku no mono mantemu wotua wono ma no na yedro manfo so na yakai yanom abusia owo aye NDC emebi ya wonum ewo Northton abaton pesua so ade na wachese ba mo wo edna pakan ababesi waboboa no ema wode nani ka kamu no wenya wobia amfa na nkọ se wankasa wontitire ni ya ye frani se chairman CK akahote ena chese wo pagya no edere kọ ensiedo na bra na empanyimfo ahodo ni atwotwo wo wona yeso baba di semuto adonko ye ewa amanyoko no nyina no wonom ebo anan wa bra Northton no hyebedwene wonimonyafo Samuel okujeto abrakwa edi wo manim no wonom ede ya konsem duemu nsem ekoto ede mapanyi ebusua ena afenso abato mpesuafo no nyina ne titru ene NDC ekuomafo ya wonom ewo ho na bra ye wa abrakwa ekasa no ena wo chese wo hwe chamasika wono akasa no wotiase no ahofamma epa se yede ema aye adwuma so ahofama kwan so ene aniade kwan so se ye strategy se na se ye fa adwi bi ema ne ye nya hyehyeye ema eye yedie entimi emra efama amanyoko ne dia panyin enya dia obetimi ayi nakwa ewo nipa etesa ne mo eno nti no braba mo wo abefa no kwaidie ede yaw kese pa ena de ababeto wonum akomam na etwa de abeto won de ano ede na ede ye wonum den se wonum benya enipa wono ne nseso etese chama yi ede no ahya na mu na no ena wo kyese waka kire adehye ya wonum wo nyina no se enya ade a wonum ehwe akom ho ama wonti apopo wonhwe na wonya hofama se ne chairman esiefri mu no wonya adwumaso na wommo wo homoden se be ya 2028 ni dura wonum betimi akonkoden na de sefota se wonum eyo na wonum esatire adwane so ede hye chairman CK edmonyam no wonum etimi aye ne sentini wen ene ensem kakra ya enne de se kopie mu ewo North Tong abato empesua so a won chairman ya wotina nanom ewo ensiedo no empanyimfo akosra wonum a wonum so ama wonum hyeden ene ya akoyenso ye epe so se wonum hyeden na nyankopon enjeche wonum re ewie abusua ye nyina asenom na yempe anom die bi efa enwu ye minimum na ye ba nsam no dodo na ewo akira ye de beso boso Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi. A Hana do one aircraft. Hey, and the Accra and put away the mo. And yet the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send between ones and 8 years canon. Miss me
connection na encheda nkoyie na esakakra say wa page mu amahodiam bam connection ne wo de we wo de ba de kro ha ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no agidi wo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia Kumasi say owo agogo opposite government school no and nkra so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimba for Herbal Clinic Wudima for ne hwa Brush your teeth every day and night. Up and down and all around. Brush it feeling bright. Brush your teeth. Brush with mom and dad. Underneath and in between. Brush the germs away. Pepsodent, cavity protection. This advert is FDA approved. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwambo. Onyankopon di fa wastra no eweye brim. Enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Ayebra osro ni asasi hia. Ayebro nyankopon kasa chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA First Service entwa wo hu hoda. Ayadwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsia. Fa woda ni nyina share radens na erade beye. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene efa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem. Wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketua. Wo mu je international awards ahodo, wo mu je local awards ahodo. Na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st Clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de kone mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st Clinic. Still, woman is sciatica expert. SOMPA TV, Emma Aketiapa. No krema Aketiapa mpabusua ye wiasem no atwa ne tia ewo America mamu. America mampani Donald Trump say womo penimfo na hyese ansa na obetu anamo bia no omisa congress fo na wo mo nka bibi ansa ma ontu anamo abra wo mo nkasai enti Peter Hexet kura wo ye wo secretary dia beto se clock na no na eridi bibia no wo ma poso nti se yenye adwuma enyankoi na eno na America mampani eboso se de ade na ekeka kono se biwate se de oto ehwe obi ano na apeso oyimfnama eba saa wo ha obi eno nti na amana ni abiri no nuclear deal na Iran fire se won be ye no wo mo ya mo de ha wiase eno nti na ama na ni abiri na nso we nyina no ene se wo twan congress fo nyina wotu anamo bi se wo ye ne nkakra akra se wo kwa kwagina nkwantia wa hwe se congress fo be ka se pi no wo ko nti wa sha se kura di troops no bi tetatete eno ne nkomo asesei eboboko so enkosi se Iran fo ebenya won ho ntiase no won beka se ya na ye kan nuclear weapons se ye ja ho adwuma kura e de ni nyina kire se America mo na mbetimi ayo mo nwa ho adwuma no enya de ono nso bejai ama wo mo ate ahaban mpo awe eno so ne ye gina na anwumre ensam a time haba Mr. wokuta ye mu na midima fo haba center Dr. Tam da so woda no wode tam to ye kase yesu a
yɛtwi yɛnse president cavity fighter nti ɛtoto fa so mpankora bata ne nyina da ɛwɔ ɔman mu no deɛ na ɛhyɛ no a woteyɛ no ebi nie Aprosifoɔ yɛ wɔ epuemantamu akɔkyere enipa edu ya wɔn su sɛ wɔn yɛ langardefo a wɔn ɛde wɔn kɔfofɔre ahensie bi a na ɛkɔ so ɛwɔ Kuapem South Mensin mu saa so ɛna Ghana polisifoɔ kro ya wɔnom ɛkyerɛ sɛ wɔn kɔfo num bi ya galamse wɔsusu sɛ wɔde wɔn ho agyegyim ɛwɔ kwabɔne so no wɔpia wɔnom asi nkyɛn ɛde hwehwɛmu ahyehyɛ so wɔn akyi nipa bi mu wɔ asantema mu a yɛwura oforibu adi kinzuba ɛsɛ wɔn mo kɔɛ no wɔn huhu kɔndɔm na ɛhwɛ mu nso kora dodo na anya Ghanafoɔ nti yɛde ama migration foɔ ne yɛ kɔ ama no ne nso a mampanin Trump sɛ ɛne sɛ Congress foɔ so wɔn twɛn nyinaa no wɔn deɛ wɔgu so ɔtete kɔpem sɛ Iranfoɔ benya wɔn ho nteaseɛ na wɔn apam no akenkanfoɔ no yɛ baasa triple way man ɛgya apia APAM dada anwumire miniminu amoma ADWOA ASARE enafi OHENEYERE mame akua YEBOAAH esia mabronya abrewati adamu ase ama monitie ene monisha ekudonto Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a